Ɛne no baako pɛ France Frimpong Wanso so hene slim sexy bɛbɛ. Mini size saa. Bɛda so a ɔman Ghana mu ɛwɔ abɛpie ɛyɛ ɛ ɔsɛ kurom Kumasi ase ase. Wohwɛ ɔbɛyɛ ɔte me nkyɛn yɛ ɛ menka yɛ kora wɔahu ne din. Memmɔ memma ne mmɔ din biara nka ho. Ɛɛ maame sɛwa a ɔwɔ sini twam otwa sini ɛsa te sini twa ase. Ɛna me ne no ɛwɔ ha a yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ afa n'abrabɔ ho. Ɛɛ yɛtete no aburokyi mpo sɛ abawe sukuu kora ɔkɔ kora no ɔnkɔ mpo. Ɛna sini twa nko ara day in day out. Ɛne nkurɔfoɔ bi a yɛde yɛde na wɔn atoto wɔn so ne ade. Me ne maame naa wɔ ha. Ɛɛ ɔkyɛn mi onum asɛm kan ɔsɛ nana waso mu a ɔno ara bɛto n'anum aka. Na yɛnhyɛ aseɛ mfiri baabi mpo a maame sɛ wafi. Ne din ankasa koraa de sɛn wɔn ara ne ni. Bebree sɛ ɛyi Jackson K Bentum ɛba no no wɔn yɛ ntaafo. Maame ɛte sɛn? Ɛnyɛ ɛnyɛ din sa na wonyɛ mmerɛ saa. Wonyɛ mmerɛ saa. Ɛna mekɔ kan biribi a na nka yɛ biribi. Maame nka bi bɔ. Ase paa. Oh, dabi o, maame deɛ esi yɛ na meyɛ sɛ meka. Oh, dabi sɛ nka ɛsɛ nka wofrɛ me na nka woma yɛ ka asɛm yi. Oh, ba waka akyerɛ crew members no deɛ asɛ wogu m'anim ase. Sɛ o ayi no. Baabi ɔmo ɛbɛdɔ ɔma no. Saa. Oh, deɛ nim korɔ ɔmo saa bɛka. Ɔmo mpɛ nka. Sɛ maame ɛhɔ no na kura na wusua ɔno na wunyin saa mmoa. How many years ni? Two ana? 2. 2 years ni yɛnhyia yɛ okay. No problem. Yɛnkɔ yɛn anim. Maame udin ankasa de sɛn? Yɛfrɛ me Clara Moaten Benson. Clara Moaten Benson. Ɛyɛ wahwɛ a me nana ntimi mmɔ biribi sa. Ɛna ɛyɛ dɛn na yɛtwa so yɛ no short maame sɛ wa? Maame sɛ wa yɛ me fie din. Maame. Fie din. Ɛna ɛde ma wo firi he? Me maame yɛ Nzemani na papa yɛ Asante. Maame yɛ Nzemani. Nti wo tena Kumasi more than? Nzema kora dɛ menkɔ hɔ da. Wonkɔ hɔ da? Na yɛ sɛ wo maame na ɛyɛ anaa wo papa wo maame na ɛyɛ Nzemani? Me maame na ɛyɛ Nzemani. Nti mefiri me maame side ankasa. But wonkɔ hɔ da? Menkɔ hɔ da. Ade yi. Me maame korɔ no korɔ ɔde ne ho koraa de ne kuro koraa no wakɔ hɔ baako pɛ. Saa. Na wo ma wo papa ne Jackson because saa na mate no. Ɛnyɛ me papa no no. Bɛɛ ba movie industry ma me papa. Ba movie industry no bi a wo papa ɛno no. Maame ɛyɛ ɛbaa ne sɛn na mpo no movie anaasɛ ntwa wode wo ho wura mu wọn na ɛde kɔɔ mu mu hu wɔ yi. Ne nyinaa yɛ maame ɛne Nyankopɔn. Ɔmo kɔ set ɛwɔ Mankran so. Ɛna na ɔmo hia na ɔmo hia obi di aba. Na ɔmo hia nso nka ɔmo atwa scene bi ma ɛma no. Saa time so na Joseph Mensah movie ba na Jones Agyeman na ɛyɛ direct ama no. Ti me maame kɔɔ sɛ as a welfare ɔkɔ akɔyɛ aduane na ama wɔn. Ɛna ɔde me dii n'akyi. Ti ayɛ sɛ ɔmo atwe akora na wɔn mma. Ɛna ɔmo sɛ saa deɛ a Jones Agyeman kaa sɛ oh sɛ sɛ wa wɔ ha mo yɛn try no ebi a no watumi ayɛ. Na ɔmo ka sɛ oh daabi akora na no nti ɔndu baabi a na ɔntumi nyɛ. Na maame sɛ oh me ba no oh onim ya paa ɔno kɔ ɔno nko agyina hwɛ mu kɔ ɔno atumi ate. Nti mo fa no nyɛ nhwɛ. Nti ɔmo faa me a ɔmo de me twa one scene two scene a na ɔmo hu sɛ meyɛ good. Na ɔmo sɛ saa deɛ a ɛdeɛ mɛtumi ayɛ. Ɛno ano na mede pɛ. Nurse ni bɛyɛ? Na yɛ efie mpo ni. Efie mpo ni. Nti hɔ na wɔ sɛn? Na wo mfie yɛ sɛn? Na mo wɔ 6 years. 6 years ɛna ɔmo de twa ɛsɛ no na ɛsɛ wɔ sɛn? Ka na wokɔ internet so a wɔayi wo age no da hɔ. Asa. Nti ka. Wo de ɛnyɛ hwee mɛka. Mo wɔ 16. Nti wo ne Dabo pɛ? Oh, Dabo me sɛw. Dabo fiti ka so wɔ 19 ɛnyɛ nɛ. Hey. Me hu Dabo na ɔka so wɔ 19 years. Me ne Dabo aka sɛ Dabo so wɔ 16 years. Wasa ate so. Dabo. Me na me kunu no no. Wo kunu Dabo. Ɛna no me na metumi aka actual age akyerɛ. Me ɛwɔ sɛn? Nti obi amra. Dabo wɔ sɛn? Mintimi nka. Ba sɛ Okay, 23. Dabo wɔ 23. Na sɛ Dabo anyi nkyɛn bebree. Oh, me papa no no. Ɛna me kunu no. Ma kyerɛ sɛ me biribi ya no no. Saa. Wanyi pa me grandfather no. Okay. Ame sinitwa ɛden. Ɛden. Saa. Ɛden paa. Ɛdeɛ na ɛma no yɛ den. Deɛ ɛden no koraa ne sɛ te sɛ wo act wo ne obi act no wonim n'ani so. Aha, ɛsɛ a wo brɛ. Ebi a one scene anaa close up koraa na master koraa ɛbɛfa no koraa no nipa no antumi anya a ɛgye sɛ yɛ try ara sɛ wobɛtumi ayɛ. But sɛ wonya obi a onim yɛ, aha, obi a onim yɛ, onim n'ani so a, wo ne ne yɛ yɛ easy ba ɛnyɛ easy koraa saa. Yɛfa master ansa na yɛbɛfa close up. Ebi wɔ hɔ koraa ahwɛ koraa afei na wɔbɛfa medium shot bebree kwa. Nti ɛma wo brɛ ɛna errors nso wɔ mu. Bi wɔ bɛtumi aka sɛ oh wei mo anka ne yie nti mo nsan mfa mfiri baabi foforɔ. Ɛɛden. Nsɛm bebree. Nti sɛ obi ka sɛ ɔpɛ sɛ ɔate ɛyɛ ana ne ho yɛ me hyɛ ne saa yɛ me nwoma. Because ɛnyɛ easy saa ɛɛden paa. Yɛsɛ maame nkɔ sukuu. Wompɛ sukuu deɛ wompɛ sukuu bɔn. Mese. Wompɛ o. Me. Wompɛ sukuu. Ah. Sɛ wokɔ sukuu wowɔ sɛ wowɔ wowɔ sukuu ɛhefa? Mewɔ form 2 SS2. SS2 ɛhefa? Sɛ wanya. Ɛno nso no sɛ wanya. Ah, wobɛ Kumasi a wobɛhu sɛ wanya ko girls school. Girls school. Ah. Oh, okay, ɛhɔ na awɔ. Na ɛno no wo paase yɛ anaasɛ yɛhwiri wo na akɔto no? Oh, dabi SS deɛ nte sɛ JHS ebi a wampaase ebi a JHS bi koraa wɔ kora ɔmo mpaase wo saa. Saa. Ɛɛ SS no sɛ yɛfeeli wo toa so bɛyɛ tu a gye sɛ yɛyi wo adi. Ɛɛ ɛna ɛɛ SS no nso sɛ ebi a wɔn bɛma wo total marks ebi a fa kɔ w'anim. Sɛ woannya saa total marks no anaasɛ woannya A wɔ wo papers no mu a anaa B anaa C a C koraa ebi wɔ koraa a ɛna ebi wɔn boa ma wokɔ. Woannya saa grade wei bi wɔ wo paper mu a wɔtumi ɛɛ feli wo anaasɛ wɔtumi yi wo adi. Ɛdɛn nti na na amanfoɔ keka sɛ asɛ sɛ wompɛ sukuu na wokɔ bɔɔl obiara nkyɛn? Wɔn sɛ obi wɔ hɔ a ɛyɛ ne nwanwa sɛ ade na sɛ wɔn movie style ba this year yi. Ha obi wɔ hɔ ɔhwɛ a ɔsɛ ah sɛ wɔn movie ba ɛtoa so bɛyɛ 3 4 ade nti akwa no nkɔ sukuu ana. Ha nti saa na ebi mo dwene. Ba me mpɛ sɛ mekyerɛ bi mo sɛ movie no yɛtwa to wɔ koraa dadaada. Ɔno a producer ne pem ɛna ɔde ba. Oh, ɛna sukuu no nso ɛnyɛ sɛ menkɔ. Amanfoɔ ɔmo hu sɛ mehyehyɛ hyɛ sukuu. Obi koraa hu me sɛ mehyɛ sukuu ataade. Then na me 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 kaa ne sɛ nti ama taxi na ɔbɛfa me ho ama. Nti na ɛsɛ me nante kɔfa kaa. Obi hu me a mehyɛ sukuu ataade ɛyɛ ne nwanwa. Yɛtwa sini anaasɛ yɛyɛ dɛn na mese daabi. Ɔse nti mekɔ sukuu. Na mese ɛna ɔse kyɛ sɛ deɛ amanfoɔ ka de bebree sɛ menkɔ sukuu. Na mese mekɔ. Ɔpɛ a ɔmma menkyɛ no me sukuu na ɔnkɔ na ɔnkɔhwɛ me records. Sɛ ɛnyɛ a sei ne sei sei sei. Ɛwɔ mo se ma feli busy na mese ɛnyɛ no korɛ. Ɛnyɛ no korɛ. Sɛ how na wokɔ wotumi combine school ɛne ayi no how? Acting no. Ɛno no me mekɔ school weekends na mekɔ yɛ adwuma anaa vacation anaa May terms. Ɛna wokɔ yɛ wokɔ yɛ adwuma. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ maame movie bi na yɛmfa mmra. Movie bɛn na yɛhwɛ? Mesrɛ wo, me movie mempɛ abayifoɔ deɛ. Ma obi ahu sɛ meyɛ papa. Na na movie bɛn na movie bi na asɛ ɔyɛ papa wɔ mu anaa okuta Bible bi na deɛ aka nyinaa deɛ. Ae, wo deɛ monyi monyi anu mmom nkyerɛ viewers mesrɛ wo. Yɛnyi anu mmom nkyerɛ viewers. Yɛnkɔhwɛ maame a ɔretu. Yɛkɔ ba. Asia bi a na ɔbɔ refia na ɔbɛyɛ nkwasia de. Yo ka sɛ bɛrima ne fie a. Ha? Afa na bɛrima ba. Asia na ɔka sɛ ɔde abɔ dwane a. Sɛ ɔyɛ bɛrima ɔmla. Bɛrima na apue no. Ɔyɛ bɛrima ɔmla. Asia sɛ. Biom ɛyɛ me ne mo ba anaa mo nana maame Sɛwa ɛna ɛte a yɛtwetwe nkɔmmɔ. Sɛ yɛse eh, sini twam deɛ ɛba bɛ yie paa sɛ adɛn saa na ɔmo na deɛ mo ka na maame mi. Na okay deɛ ɔyɛ hɔ ne hɔ wɔ movie mu nso ɛno nso bɛka. Ba wo deɛ ɔnyɛ hɔ ne hɔ woyɛ 90 10. Sɛ nyɛ da biara na ɔmo mi bezi wɔ saa ɛ. Ɛna meka sɛ movie a mahwɛ a maame asɛ wayɛ yia ne school girl. Menni bi koraa. Ɛne baako bi ɛno kora school girl no kora ti. Ebi nhyɛ m'ani ase o. Maame yɛ sure. Baabi nzimafoɔ no yɛnim yɛnim bɛyɛ n'ani so ba yɛ yɛni bi. Ee, bana menim sɛ maame tumi kasa sɛ yi o, fi sɛ mehyia no bɛ. Sɛ wo sɛ wogu m'anim ase nti saa ɛyɛ sɛ ɛyɛ sɛ wo ɛyɛ sɛ. Mede fɛreɛ na ɛkasa yi. Saa. Ɛɛ. Wode fɛreɛ na ɛne ɛne me kasa. Ogu m'anim Maame ase. ɛsi ɛsi wo ne aberanteɛ bi twam na bi mu ɔden ɛwɔ ɛna wo deɛ ɔka kyɛm sɛ wonte. Mepa kyɛ wɔn ya. Ɔnte. Ɔwɔ ɔwɔ mu mu ne na retwa sɛ mpɛ sɛ mebu ne ɔnte ho. Papa panyin mu ana. Ɛɛ. Oh, ɛdeɛ sɛ. Wate sɛ wate Ah. anaa me mmɔ. Ah, Me me mmɔ nim. din no. Ah. Wɔn a wonim wɔn a. Ɛnyɛ Bill. Ɛhɛn. Ɛdeɛ nti na manfo ka saa? Me me kora me frɛ no Bill, me frɛ no Da. Wo frɛ no Da? Da Bill ti. Sɛ amanfoɔ hwɛ na me me frɛ no Da yi, mo a mo hwɛ a. Ɛ Sɛ ka me ba no anka me frɛ no. Mmaa deɛ mo nfa ho. Okay. Bra ɔfa ɛne ade deɛ mo nim ka nso na ɛ ɛ sɛ ɛhɔ sɛ ɛhɔ. Me fa kyɛ ɛnyɛ no korɛ. Nyɛ no korɛ. Oh me kyɛ sɛ makɔ ne yere kora fie, makɔ fie hɔ. Ɛno deɛ nka na nfa ho. Oh, Obi nim obi yere pa ɔne n'adamfo no nso na ɔhyɛ suma ne kunu. Oh, da bi okura ka kyerɛ me sɛ mateteete sɛ amanfoɔ ka sɛ ne mpa nam sɛ ɛna ɔsɛ mu ɛdeɛ yɛn yɛn start ntwi mu because yɛn nya nyɛ yɛ koraa na amanfoɔ a yɛn nyinaa nso ɔsɛ mu ɛnyɛ nokorɛ me papa no kyɛ sɛ wayɛ me biribiara nti obi wɔ hɔ a ti o star wosi portray movie mu no ɔgye sɛ saa na ɔteɛ baa ɛnte saa sɛ maame sɛ wɔ ani yɛ den maame sɛ wɔ movie wɔ wɔ kasakasa mpanimfoɔ anim by heart ɛno kyerɛ sɛ maame sɛ wɔmmu adeɛ ɔn anaasɛ sɛ wɔ bi a wɔyɛ bɛyifo mu ɛno kyerɛ sɛ biribi hyɛ m'ani ase ɛnyɛ no korɛ okura ne kom kura na mpena no kura wonni bi mese anyɛ no na mbusa mesi yɛ kom kom ayɛ menni bi wonni bi wontwi bi koraa da mennim adeɛ sɛ woyɛ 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 virgin wose me anam aka first news maame Oh. me sɛ waso yɛ virgin ɔpa sɛ obi wɔ ɔngye ndi nti ɔpa future husband ɔmbra ɔba a sɛ mewie school na mewie university a yɛware a obɛhu sɛ yɛ nokɔ anaasɛ o sɛ wo pass application mmra application for uh, marriage ɔnware me ɔpɛ sɛ ɔka ne yitwa nsɛm so sɛ nyɛ ntwitwa so oh daabi application for marriage ɔmmra ɔmmɛware ah ɔmmɛware me meretwa nipa korɔ maame yɛ sɛ wonya sika paa ɛwɔ sɛ metwam ɛsɛ sika deɛ wo wɔ sɛ hwan a mene wo na ɛkasa yi meme wɔ sɛ yɛsɛ woanya sika paa bi sɛ ɛsɛ kyɛ sɛ hwan ankasa ne wo manager sɛ woka no woanyɛ yɛ akoma kɔbusa no hwan ne wo woni bi manager deɛ ɔn sɛ manager mewɔ formal ɛna informal no yɛ biom sanim ebi aba ɛna ebi kɔ hwan na ɛbaa no sisie no mesɔ ntumi wɔnyɛ sɛ ɔhwɛ kɔ obesu oh what do you mesɔ ɛɛ mefrɛ no ata ɛna baako bi nso yɛ Dominic ɔmo nyinaa baako ɔmo nyinaa ɔmo yɛ namfofoɔ na baako bi tire baako ɛna ɔfaa n'akyi ɛbɛyɛ ɛbɛma n'akyi mi sɛsi ɔmo mmienu nyinaa obi abɔ loss sɛsi deɛ maame na ɛma n'akyi mi o maame na ɛma n'akyi mi ti maame nso bɔ loss a na ɛgya mede ama me sister me sister nso bɔ loss a na mede ama me wɔfa NK baako NK baba o nti ɛnenam mu ɛnenam abusi deɛ wopɛ sɛ busua no ah abusua no eh me mma obi me mma kofi kue mu ne dabi dabi mepɛ abusua no ankasa abusua no ama ah ɔmo adi me sika menim sɛ o abusua na adi me sika maame wokɔ sukuu a sɛdeɛ ɛɛ woyɛ sene ne ade no sɛn na wohu ho ɔmanfoɔ ɔgye wo so maame sɛ wane mfa no ɔne gye wo ho paa deɛ a medi kan duru sɛ woanya na ɛsɛ kwakwa kyɛ sɛ meduru sukuu mu ɔbɛhwɛ nipa me mma ya o ɔmo gye dede ɛna mekɔwura mo ɛna mebusa obi sɛ mpatwɔ mepɛ no class 2 as 3 na ɔsɛ okay ma menkɔkyerɛ na mekɔɔ mekɔtena class hɔ a ɔmo yɛ dede kyɛ sɛ ɔmo hu me so nipa da na afei kɔ m'anim agu ase ɛne yɛfrɛ ɔmo nyinaa ma ɔmo nyinaa pie ne yɛpanehye ɔmo assembly nso mekɔ gyina hɔ ɔmo yɛ dede nneɛma the whole school bu nkotodwe all because of nipa na wo gyina hɔ megyina hɔ bi afei madam yi di ɔmo atɛm mu nipa mu nipa so dan na sɛ kyɛ sɛ m'anum ho koraa sɛ mbae ɔn ɔmo hu mi ɔmo ɔyɛ ɔmo dwen sɛ meyɛ different from them bɛyɛ nte saa na mesi sɛsi akora amanfoɔ kɔ ɛtwerɛ application for friendship oh oh mesi ɔmo ɔmo ntumi nim ade kontia ɔmo ntumi ma wo nkyɛn na ɔmo kasa sɛ ɔmo nim sɛ sɛdeɛ meyɛ wɔ sinim saa na meteɛ memu adeɛ nti ebi ɔmo nim sɛ mba a ɔmo bɛkasa mo ho ebi a meyiyi ama ɔmo anasɛ bisa ba nte saa ba wobu adeɛ koe mesi na meka wobu adeɛ na ne nam wogye ahome nsa mɛsɛ wo sɛ ɛyɛ nkyene nkamfo no ɛni kan ɛni kwan sɛ me nam kamfo me ɛsɛ ɔha obi mu sɛ obi te sɛ ofie mu saa ne sɛ wobu adeɛ na ɛy wokɔ busa wɔn mesrɛ wo busa me wɔ fa ho me maame aha ɔmo de sɛ ɔmo ama busuafo nti ɔmo bɛ consider me nti na ɔsɛ yɛhu wɔ sukuu a Maame sɛ wa mɛba no ɛne ade. Mi mu sɛ wo fame ɔmo fame ɛyɛ fame yɛ ka sɛ woyɛ celebrity woyɛ famous a wohu sɛ ɛyɛ ɔhaw. Emu emu ɛyɛ ɔhaw because wokɔ didi wɔ abɔnten kora ɔyɛ obi nwanwa sɛ ɛdeɛ nti na sɛ woadidi wɔ abɔnten ɛdeɛ nti na wɔyɛ sei eti ɛma ɛma wo efiri nneɛma bi ho ɛni kwan sɛ ɔyɛ wei ɛni kwan sɛ ɔyɛ ɛni kwan sɛ ehu wɔ ha ɛni kwan sɛ woyɛ sei woyɛ sɛ wɔn bɛbu sɛ ee ɛdeɛ na wakɔ yi. Saa yɛn kɔmra yɛ kɔba. Kasa aba bi obi ato ko kosan bi ama me sɛ me musa ba me musa. O me musa ma me musa o. Na sa brochi aba o mu abrochi da. Me pa cho. Eh na ba brochi na brochi. Eh na se no anu abusa. Na brochi te sɛn. Kofke mu ne ayi ayi baba mu ɔmo nyina ɔmo abrochi da. Ti ka feeling o ba Belgium ne hyia yɛ. Belgium. Eh eh me du hɔ no na ayɛ sɛ maba asase foforɔ so because na mafe Ghana for too much. Ada na nhu obi a. Kwa kama sɛ si plane mu asa aba saa da. Na nhu nhu obi a wɔ nti ana. Menim obi a. Nipa no nso a mene ne kɔɔyɛ no. Mmerɛ aho mmom na mene Asante. Asante. Late Asante. Mene ne kɔɔyɛ. Na ɔno ɔkɔɔyɛ no te sɛ yɛn nyinaa kɔ ewu akɔ siesie obi nti wɔkyiakyia wɔkyiakyia wɔ te sɛ onim obi a wɔ hɔ na mekɔ a mete hɔ na maka mo nan abɔ so. Menim obiara. Nti ɔma a ɛna ayɛ sɛ na ɔne me didi di nkɔmmɔ nkakra nkakra nkakra. Awɔ deɛ na ebi wɔ hɔ deɛ. But saa time kora sɛ na ɛyɛ summer. Anaa? Ɛmi hu sɛ wohyɛ jacket mu. Me kora na ɛyɛ mmoawa. Ɛde nti a. Afi mi deɛ kora na wuro kora saa de me. Ɛmu ano nyɛ den. Ɛmu ano nyɛ den. Awuro deɛ na nnam. Yɛntwa so. Yɛntwa so. Maame amanfoɔ bɛ sɛ wɔn ba sini mu ɛbɛyɛ te sɛ wo. Yɛn fɛ yɛ kasa nnwuma yɛ yie. Na ka biribi kyerɛ wɔn na ka w'adɔfo anaa wo fans a wɔn aburokyire na kyerɛ wɔn ɛda a wɔsan aba. Deɛ mɛka akyerɛ nkurɔfoɔ a wɔpɛ sɛ wɔwura sini mu a wɔahwɛ a baabi a wɔwɔ no ɛnni kwan sɛ wɔpere wɔn ho wura saa adwuma wei mu. Nso bi wɔ hɔ a wate sɛ sɛ wankɔ sukuu nti me nso magyae sukuu me nso mekɔ sini mu. Ba mpɛ sɛ mekyerɛ obiara sɛ sɛ sini no sini no ɛwɔ obiara ne ne time. Te sɛ ɛnnɛ ɛyɛ sɛ waa time a ɛkyena bɛyɛ obi time. Sɛ woamfa biribi anka w'abrabɔ ho na woanhu sɛ ɛnnɛ menni hɔ a, wei na ɛwɔ hɔ ma me a, wobɛbrɛ wɔ sinim paa. Enti mesrɛ obiara, me nua mo adɔfoɔ, me me sisters mo a wɔte sɛ me, a wɔpɛ sɛ wɔn wuram. Obi wɔ hɔ wɔyɛ a wɔn sɛ ɛna directors ne wɔn da ansa na wɔn awuram, ba nte saa. Wɔn hu saa no a, ɛna wɔn pɛ sɛ wɔn keka nsɛm bi epushi wɔ away. Bɛn no nkyerɛ sɛ saa na wɔn yɛ. Enti mesrɛ obi biara sɛ obi anya ntoboaseɛ. Nyankopɔn koraa sɛ deɛ ɔde bɛma no, ɔsɛ ɔsoro boa deɛ ɔboa no anaa boa. Obi wɔ hɔ a adepam koraa ɛbɛma no ayɛ famous. Ɛnyɛ sini nko ara na ɛbɛma nipa ayɛ high anaasɛ bisa. Ɛna mesrɛ m'adɔfo nyinaa nso sɛ mesrɛ mo ngu so andɔ me. Me nso medɔ mo paa. Mesrɛ mo hwɛ na obiara anwene sɛ sɛ waa wɔyɛ sei wɔyɛ sei wɔyɛ sei. Ɛmma mo ntie adwemmɔne na ɛwɔ amanfoɔ tirim na na ɛpie fam ano. Da biara mɛbusa mo sɛ obi bɛka asɛm kyerɛ me sɛ sɛ waa yɛse sei ne sei a, asɛm a mɛbusa sɛ ɔkaa saa no ɛdeɛn mmuaeɛ na nso de maa nipa korɔ no ɛfaa me ho adeɛ asɛm papa na ɔka kyerɛ ɛka kyerɛ nipa korɔ no. Enti mesrɛ obiara sɛ baabi biara obiara bɛduru a nipa ɛka me ho asɛm ɔndifɛnde me. Meda mo nyinaa ase. Medɔ mo. Bye bye. Ɛɛ me nso medɔ mo na medɔ mmaa no mmarima no deɛ sɛbi nkurɔfoɔ gay menyɛ bi. Me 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 de me sister bɛ ma. Woyɛ lover boy. Ɛɛ mɛtwerɛ application no bi ɛnyɛ wo sister. Ɛsɛ sɛ wɔde wama kwan adam. Ana menyɛ wo taste. Why me? Me me nyini 13 years. Ah, wo si yɛ ntwerɛ application no. Dabi dabi me nyini. Me so. Ɔka kyerɛ me wɔ fa. Afei de waba 13. MKA network kaka kyerɛ. Waba 13. Ɛ me so me me so baba. Ɔyɛ ayi ɔyɛ boutique me so mo mɛtɔ adeɛ wɔ ne hɔ. Baba fos. Ah dabi baba fos. Enti no yɛde dwumadie no esi ano na meda ɛyɛ me crew madɔfo nyinaa sentitiri baba ɛne Kofi Kwe. Me so Kofi Kwe deɛ nyɛ. Saa. Ɛnna n'ase. Ɛne Musa meda mo nyinaa mo ase ɛna mea me nua ɛyɛ set a yɛne no ɛnenam. Nyame ɛnhyɛ obi biara mepɛ esim no. Belgium fo mɛba hɔ wae. Ɛwɔ na aba Belgium deɛ ɔbɛba na Germany deɛ ɔba obi. Metwa ma awɔ na ba saa na mewu. Ee ɔkasa o gɛ ne kasa. Ɛmepɛ esim no mekɔ no makɔtwa ma application. Ɛyi me werɛ fi sɛ meyere. Ɛmɛsi me me sister. Me sister. Wo sister. Oh, mo da so tie mpacho mo nkate no wai. Ɛyɛ yɛkɔ. Yɛ ne yɛ nkɔmɔ.